1.1 FM so na abusuafoɔ mo so gu so a motie adehyema ma yɛma mo nyinaa akye. Ɛberɛ do so sa nɔpa no nsia kaseɛ bɔ yɛaboaboa no kufuo no yɛsane mu ɛde berɛ mu wɔ amammerɛ kwan so ne nsɛm hodoɔ a yɛde ba no. Abusuafoɔ, wokɔ ntentafidie no so a ɛyɛ sompaonline.com, wobɛnya bi na wakenkan na deɛ de ba no deɛ di mu akɔti no bi nie. Dwumadi asonko bi akɔ so ɛwɔ Nkramantam mu de ama mmabunu bɛsa hanan a wɔnom ɛregye nteteɛ wɔ nsaano nnwuma soɔ, na yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen wakasa de afa ho. San so ɛna Asante mantam mu NPP amanyɔkuo no bi atom amene wahyɛ sɛ Nyame yɛ adom a, bɔsom yɛ wɔm de ɛtɔ so 27 ɛna ɔbɛto aba na wɔyɛ akyikyenafoɔ wɔ mantam mantam ahodoɔ mu. Concern Drivers Association yɛ wɔ ɔman Ghana mu nso ahyɛnka ɛde akyerɛ aban no sɛ wɔn ma aban no akɔ akɔsi da yawada franco boɔ na aban no anhwɛ antete so a, wɔn bɛbɔ adagya na wayɛ ɔyɛ kyerɛ. San so na yɛbɛkɔ kɔsua adwadeɛ mu nsɛm ne akɔ akɔhwɛ kosua boɔ baabi a ɛnɛ yi akɔ akɔduru. Afei wokɔ bɔɔlo bɔ mu a, ɛnɛ yɛkansie pii no ana ɛkɔ soɔ ɛne ɛkwabena kɛse ma yɛba saa wɔbɛgye adwa na bɔɔlo bɔ ho asɛm wɔde aba abɛsom yɛn. Wei ne nsɛm ahodoɔ bi a yɛdi kan de tie ɛne aboaboa no a yɛde ɛba abɛsom. Me din ɛne Akosua Agye Wakɔdeɛ. Berɛ pa muo no wɔbɛte Kwabena kɛse nka no, afei bɔɔlo bɔ wɔde abɛsom mu nsɛm ahodoɔ a yɛde ba no. Mogye berɛ ne yɛnkenkan ɛmfa ɛma mo. Wɔde dwumadie sonko bi wɔ Nkramantam yi a mɛka sɛ mmabunu bɛsa ha nan titiriw ne mma wɔn anya mu nteteeɛ. Na saa dwumadie sonko yi ɛkɔ soɔ yi, ɛyɛ Enterprise Agency yɛ wɔ ɔman Ghana mu ɛna wɔn hyehyɛ yɛnam so ma asoɛ yi a wɔhwɛ adwadie mu nsɛm ne mfiri nnwuma ho nsɛm soɔ de wɔn mu nyam ɛkɔtɛ akyire. Na wɔhyɛ aseɛ de firi Nkramantam mu Adenta, wɔfiri hɔ no wɔkɔɔ Tɛpa, kɔɔ Amasaman ne nkuronkuro ahodoɔ yi atwa Nkramantam ho ahyia. Na saa dwumadie sonko yi, mfeɛ 2 akyi na wɔhyɛ aseɛ yɛ. Wɔn botaeɛ kɛseɛ paa no sɛ wɔbɛboa mmabunu wɔn mu a wɔwɔ pɛpa, wɔwɔ akoma pa so osua nsaano nnwuma, ebi yɛ ti bɔ, ebi nso kora mpopono ɛyɛ ade pam no deɛ kɛkɛ ho ne nyinaa no. Na wɔn afa mmabunu no sɛ adehyɛ a wɔwɔ pɛpa no, wɔn bɛtete mmabunu no. Enti meka sɛ deɛ nipa ahanan yi ɔwɔ Nkramantam mu deɛ, wɔn anya saa de wei nyinaa ho akwanya. Na ɛno nam so ma wɔ dwumadie no aseɛ no, yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen, wɔsoafo a wɔhwɛ adwadeɛ no mfiri nnwuma so, akasa abɔ mmabunu no aba so yie papaapa. Ɛkyerɛ sɛ nyɛ adeɛ ɛbɛso Nkran nko a, wɔn hwɛ anim sɛ mansini mansini nkae a ɛwɔ ɔman Ghana mu no, wɔn bɛkyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmabunu dodoɔ no a wɔn nsa ɛbɛsoso bie. Ghana Enterprises Agency under the Ministry of Trade and Industry ɔno na Mastercard Foundation waka wɔn ti abom na wɔde dɛm dwumadzi yi wɔrepɔ ho tam ma ɔte yi dɛ aban asodze kora ɔda yɛ do yi dɛ yɛbɛpɛ adwuma ɛdze ama yɛn mma no, yɛn wɔfa ase no. Na obiara nyim dɛ amanman a wɔatu pɔ no nyinaa, adze koro a wɔsi do a otum ma ɔman no ɔkɔ n'enyim ɔnye ankorankora adwuma. Nti aba no nso so yɛahyɛ yɛn ho bɔ dɛ kwan bi a yɛbɛfa do a yɛbɛboa ma ankorankora adwuma no wɔapagya wɔ Ghana no, yɛbɛyɛ. Sɛ yɛba ha a, mmeranteɛ na nketeesia a wɔapɔ wɔn ho over one year, yɛde wɔn akɔ school, yɛama wɔn skills training in different areas. Ebinom wɔyɛ ntarepam, ebinom nso so welding, wɔn a wɔyɛ bakery na cakes na dɛm ndwuma no, wɔn nso a wɔyɛ leather works, wɔn nyinaa ɔna Mastercard Foundation ɔna Ghana Enterprise Agency wɔn ada wɔn nti wɔtum wakɔ dɛm training yi for over one year. Ɛna wɔwie soso no, abana so wɔabɔ wɔn ma ebinom anya certificate. Ɔsɔfo a wɔhyɛ adwadeɛ mu nsɛm so, yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen ne kasa yɛ a wɔde afotuo ɛma mmabunu no. Afei yɛkɔ NPP amanyɔkuo nam sɛ meka sɛi amanyɔkuo no de aba sɛ Nyame yɛ adom a, mɛɛbosom de ɛtɔ so 27, afe 2022 a ɛwɔ mu no, gye sɛ efiada a ɛba yi ɛna wɔnom ahyɛ sɛ mantam mantam abatoɔ no wɔn de hyehyɛ so. Yɛka sɛ wɔhwɛ Asante mantam mu a, mpanyinfoɔ atitiriw ne ɛne ntini na wɔyi wɔn tie sɛ tetene ne di berɛ wɔ Asante mantam mu no, wɔn bɛtumi apere bi de ama NPP amanyɔkuo no yi apanyin a wɔte akonnwa soɔ, yɛwura Chairman Wontumi, wɔn nso pere bie ɛno. akyi no, Yewura Kokaa ne mpanyinfoɔ nkeka ho aduomi, wɔn nyinaa gyinagyina mu, wɔn tuatua sɛ wɔbɛtumi apere tumidie no bi wɔ Asante mantam mu. Ɛnam so ma ɛno adanse nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudi a ɛkɔ so wɔ RCC no. Asante mantam soafoɔ Yewura Simon Osei Mensah, wɔn akoro yɛɛ ɛna Ashanti Regional Elections Committee no wɔyɛ titenani a wɔdi anim wɔ kasae wɔ abera na nsɛntwerɛfoɔ nhyiamudie no ɛkɔ soɔ, nam so ɛma amanebɔ Akosua Somoa nneɛma gu akyire. Wɔkɔ hɔnom a wɔde amanebɔ yi ɛbɛsom yɛn. Accreditation, asɛnsodeɛ a amanfoɔ ɛbɛhwehwɛ a wɔde bɛba, ɛno no yɛbɛyɛ bi ama wɔn a yɛbɛto wɔn so aba, na yɛayɛ bi ama wɔn a yɛbɛto aba, na yɛayɛ bi ama mpanimfoɔ. Yɛmfa nse bi a yɛwɔ former regional chairman na ɔpɛ sɛ ɔba, ebi a yɛwɔ former MP bi a ɔpɛ sɛ ɔba bi, ebi a yɛwɔ former minister bi a ɔpɛ sɛ ɔbɛhwɛ bi, na wɔn nso yɛayɛ bi ama wɔn, na yɛayɛ mediafoɔ nso deɛ ama wɔn. Na mediafoɔ no ne yɛsrɛ mo sɛ mommɔ mmɔden na montwerɛ krataa mmerɛ yi sɛ mopɛ sɛ mobɛhwɛ bi, na committee no atumi atena so ntɛm na yɛhu nipa dodoɔ a yɛbɛtumi admit as from the media no. Nti yɛnyɛ nsɛ individual station ne bi a individual personalities na wɔn de request no ba. The media station should write to us. We want to minimize the number of people mbɛwura ha na hee election wei ebesi etimi wie na somdwie ɛba a basabasa biara. Deɛ ɛtɔ soɔ no yɛ album a yɛde bɛto aba no. Ɛno nyɛ na yɛyɛ, wɔn de national headquarters na abrɛ. Ɛda yɛn nsa bɛka biara no, yɛn nsa ka na nɔpa awia yɛbɛto nsa frɛ mo na mo aba abɛgye mo album no na mo de akɔ. Anytime yɛbɛgye bi, yɛbɛnya biara no, within the shortest possible time no, yɛbɛhwɛ sɛ mo bɛba na mo abɛgye mo album ɛde akɔ. Ɛna bambɔsɛm no, ɔman yi bambɔfoɔ, bambɔ dwuma ahodoɔ no, wɔn na bɛba abɛbɔ abɛɛ bɛtoɔ no ho ban. Yɛmpɛ sɛ obi bɛka sɛ me deɛ mewɔ bambɔ kuo bi wɔ baabi. Yɛma akwan. We are going to be very fair, but we will be very firm on some of these things. Yɛmpɛ basabasa biara na bɛba na Asante mantam de wɔn kɔto yɛ na basabasa aba hɔ. We don't want it. Ɛba saa, it will go against yɛn a yɛyɛ committee members no. Yɛn nso yɛnyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛgye dimbɔne de ama yɛn ho. Deɛ ka ho ne abatoɔ nanka bosome ɛda ɛtɔ so 27, na kyerɛ sɛ efiada a ɛrebɛn, ɛne yɛbɛto aba no. Yɛbɛto aba no ɛwɔ park yi wɔ ha yi so, na yɛbɛhyɛ aseɛ 7:00, nti yɛbɛsrɛ sɛ obiara mmɔ mmɔden mmra ntɛm. Yɛpɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ ntɛm ne yɛwie ntɛm na awia, sorry, anadwo ama so ama biribi ankɔsi ne ankasa sɛ yɛyɛ ne ntɛm a nka ebi basabasa wei anyɛ dɛ amba. Sɛ yɛ ne ntɛm a ebi anka basabasayɛ ɛma. Wei ɛyɛ Asante mantam soafoɔ Yɛwura Simon Osei Mensah. Na Concern Drivers Association yɛwɔ ɔman Ghana mu nso so ahyɛ nka de akyerɛ aban no, ɛkyerɛ sɛ fango boɔ no ɛkɔ soro papaapa. Wɔn ka de akyerɛ aban no sɛ so obubu nnua gu n'asom na wɔyɛ sɛ deɛ ahyɛnkafoɔ no ka no wɔmpa so mfa ntia. Nyame yɛ adom, afiri yɛ wadade koro no, wɔn bɛbɔ adagya wɔ mmɔnten so ne neɛ taskwa yi adedada so adonkɔmi donkɔmi nom de akyerɛ ma mpanyini sɛ wɔn ani abere, ahyɛnkafoɔ brɛ, enti wɔntie wɔnom haw. Na yɛne Concern Drivers Association national chairman wɔwura Paul di nkɔmmɔ ɛde fa asɛm ma ne kyerɛkyerɛ mu deɛ nti a wɔkasa yi. Yɛto wie 20% ɛni one week na petrol wa litre, diesel litre na 11 cedi. Ɛnɛ mi no kɛsɛ yi abantum ma 1 litre kɔ 12 cedi, petrol aba 10 cedi. Na yɛkɔ ya na yɛ baa yɛn na tɛm bia yɛbɛyɛ adwuma no, yɛkɔ tua sika no wɔ filling station, yɛ abɛtena ase w'ani bɛhunu so na aban agu yɛn transport. Ɛno na yɛaka sɛ May no, on the 7th May no a yɛkɔdi May Day no, yɛde asɛm no hyɛ adwumayɛfo panyin nyinaa no sɛ ɔnka nkyerɛ ɔmapanyin sɛ yɛsrɛ no, taxes no egu so no, ɔnyi bi mfiri so. Na so tumi yi bibiri so na lɔfɛ ne ne adeade nyinaa ba fam a, tìmɛmufo koraa nso nniman de abosom akatua no ntom. Ɔkae no, ɔmampanyin ka kyerɛ hwɛ Ghanafo ne adwumayɛfo ne workers fo nyinaa anim ka kyerɛ ne sɛ oyi tax nkakra firi so a, ɔbɛsɛe 4 billion. Enti 4 billion nti ɔmampanyin sɛ Ghanafo nwu sɛ yɛbɛwu koraa na ɔbɛnya 4 billion no pɛ. Ɛno ne yɛhu sɛ no yɛyɛ gya yɛn pɛ ɛma papa no because of sɛ yɛn ne yɛtu aba no maa no. Ɔno nso ka hyɛ yɛn bɔ sɛ yɛpia ne koduru abankɛse mu a, ɔnna n'akyi nkyerɛ yɛn. Finance minister nso kɔyɛ media budget, ɔman na so te sɛ wɔn to petrol mu a, wɔn bɛyi sika fi Bank of Ghana na wɔn de ahɛgye na agyina 3 months, 4 months koraa ne yɛn to petrol mu. Nanso yɛka yɛwiei no, yɛato petrol mu koraa 4 times. Yɛayɛ first one a kyerɛ sɛ yɛbɛbɔ naked. Yɛkɔbɔɔ naked no wɔ radio station, Accra FM ne Top FM. Yɛde kyerɛɛ biribi kakraa bi. Na nea ɛbɛba no deɛ, yɛbɛsi major road wɔ Greater Accra. Wofi Aflao ba, yɛbɛsi kwan no. Wofiri Kumasi ba, yɛbɛsi kwan no. Wofiri Central Region ba, yɛbɛsi kwan no. Na yɛsi kwan no wie nso a, mmarima ne mmaa a ɛbɛka yɛn ho nyinaa, yɛbɛbɔ naked. Ɛneɛ na adagya na ɛbɛdeda so taskwa lɛlɛlɛ ne obi ahwɛ bi. Wei ɛyɛ Concerned Drivers Association yi a ɔwɔ ɔman Ghana mu National Chairman Yewura Paoli na ɔkasa yei. Na wɔkɔ Kwabre East ne West abatoɔ mpɛsoa so a, mmabunu a wɔwɔ hɔ nso resu. Titiriw ne ahyɛnkafoɔ, wɔnom kyerɛ sɛ nea ɛfiti nnora nsuo ɛtɔ a yɛbɛpem nnɛ yi bɛsene kɔhwɛ atɛkyɛ paa yi a wɔnom tete bɔ wɔn ho no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛda nsuo antɔ nso mfuturo sɛ ekumoo na wɔnom nam mu, nti wɔn koto asra aban ɛne aban nam sini a wɔwɔ saa mpɛsoa no sɛ wɔadie wɔnom mmoa wɔn na baabi a nneɛma keka kɔ no ano ɔden. Ehu amaneɛ bebree because IDC foɔ baa, wɔn bɛgu sapete afiri hɔ kɔɔyɛ kai, wɔn anyɛ ne yi. Ɛno bɛyɛ 2 weeks koraa na ɛbɛyɛ 4 months bi na ɛka tutu yɛ bɛsi saa abere yi. Yɛahwɛ anim ara sɛ ɛbɛnya ade pa bi afiri mu. Cars ɛyɛ adwuma wɔ ha, ɛnu ayi ne ɛhyɛ fitam kakra a bɛnya ade bɛtɔ aduane adi na ade akɔbɔ kaa no ho ka. Nti kwan no deɛ, yɛka sɛ ɛni ɛnya a ne yɛboa ndi nipa bebree nyɛ mmaa no. Nti titiri akorɔmfoɔ koraa ha yɛ wɔ kwan wei so kɔnso wotumi nkɔ. Nti obi di moto no wabɛkorɔ so, obi di sei no wabɛyɛ sei, nti yɛde nsɛm bebree. Nsuo tɔ koraa deɛ, na ayɛ worst. Wogyina baabi na wopɛ kaa koraa bɛfa ha a, wonya bi. Wogyina drop kuro bi asɛ mema so na baabi a nipa teɛ na kwan ayɛ sei a, nipa edi enya paa, edi enya. Nti no yɛsrɛ aban no, ɔmo mmɔden ara sɛ ontwa n'ani bɛhwɛ Kwaabere. Kwaabere deɛ, ɛto aba yie wɔn nso, nti ne yɛto aba de ma wɔn. Nti deɛ esie biara, wɔntwa wɔn anim bɛboa yɛ wɔ ha na Kwaabere East ne West nyinaa no, mmoa yɛn. Ɛkwan no mmienu, wɔn mmienu nyinaa hyɛ yɛn mmienu nyinaa wɔ problem, nti wɔn mmoa yɛn. De kwan deɛ, nyɛ deɛ aban hwɛ na ɔbɛyɛ ma yɛ na kwan nyɛ kama na ha soso ha bi ɛsɛ sɛ cars bebree mɛ yɛ fitani ba na bia wo ba nti kwan ɔmo nyɛ kwan yie ma yɛ na kwan nyɛ kama. Ɛnyɛ because yɛ yɛ abɔ aban aba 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 se na deɛ ɔka na ɔka owura ku se owura ku nansen ya owura ku ba so ɔkɔfa aboa ma yɛ abɛyɛ akwan kakra ma ɛno ano no onya onya abo onya ɛnwie ɛno ano nti ɛnyɛ wa ma mo wɔ kwan wie nipa nam so. Nsuo nsuo tɔ koraa, ntu nfa so. Yɛ cars, wotɔ cars sisi ɛna asɛ, wotɔ cars sisi ɛna asɛ. Cars so ha yɛ main road because traffic si Mɛduma main road Mampɔnto kwan so ha nyinaa na cars no dɔdwe ɛdɛ ɛfɛ kɔ kurom, ebi kɔ abɔfoɔ ne Tɛkyima ne adeade. Ha nyinaa na cars nkɛse nam. This seed anapa biara ha yi na ɔnam so woka ɔmfiw, nti ɛkwan deɛ, yɛbɛka sɛ ɛkwan no yɛ ma yɛ ɛyɛ normal, wate aseɛ. Kwan no deɛ, ehia sɛ ɔmbɛyɛ ama yɛn. Ɔmbɛyɛ ma na ɛbɛba because yɛ cars no ɛnɛ sɛ mi car baako base abɔ. Ahyɛnkafoɔ bi a wɔnam Kwaabere East ne West abatoɔ mpɛsoa so nneɛma ne bɔne Benjamin Kusi ɛbɔ so ne wɔn mo di nkɔmmɔ na ewie yɛ apɛ ɛna wɔn mo nso te Tano so tɔprɛ ɛno wɔ Kwada so kuropɔn no mu ɛde to dwa kyerɛ sɛ, hwɛ, Kwaabere koraa deɛ, moanya bi na mmɛsen kɔhwɛ yɛ deɛ Tano so deɛ no koraa deɛ, nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ ase yɛnka Ghana ho. Mɔmɔ yɛntie wɔn so deɛ. Baabi a ɛwɔ yi yɛ Tano so, Ɛdasafo area, na me meyɛ driver ni. Na aha kwan no deɛ, ɛkwan a anka wobɛtumi de bɛɛ firi ha ɛkɔ Tano so a, wobɛtumi de bɛɛ 3 minutes aduro no. Seesei no nsuo tɔ deɛ a, ɛkwan no deɛ, woka sɛ wɔde kaa ɛfiri ha akɔ Tano so, wobɛtumi a use more than bɛɛ 20 minutes koraa. Wopɛ ne ntɛm deɛ a, ɛnɛ na wo kaa no ana da biara de bɛkɔ maintenance because ɛkwan no mu nyinaa tutu. Ɛna akorɔmfoɔ no nso hu sɛ kwan no mu atutu sei nso a, na wɔn abɛ wɔn abɛtetɛtɛ yɛasantoafoɔ wɔn school no mu, wɔn agye land no ato hɔ. Kwan tɔprɛ dɔm no ase, kwan no a Tano so tɔprɛ dɔm no ase ɛ, meyɛ driver ni wɔ hɔnom, meyɛ station member na yɛ kwan a yɛnam so no ɛnyɛ fa. Yɛsrɛ mo, mmra mɛboa yɛn. Aban ɔmmra mɛboa yɛn, ɛsiane sɛ yɛde kaa no si so a, yɛntumi nkɔ ntɛm na yɛaba ntɛm. Ɛkwan no asɛe ara ma sɛ yɛhwɛ deɛ ɛkwan no asi ayɛ no a, wode kaa koraa si so koraa no a, o shock absorbers nyinaa na asɛesɛe. Ɛno akyi no, yɛne awofoɔ bi a wɔn nso de wɔn mma. ɛfa saa kwan no so kɔ sukuu nso di ho nkɔmmɔ. Aah yɛ kwan no deɛ ɛnyɛ koraa yɛsrɛ mo mommɛyɛ ma yɛn na anɔpa sei koraa no deɛ worekɔ a wofiri ha kɔ taxi ɛkwan no nyɛ nti wɔgye three cedis yɛsrɛ mo a awia bɔ koraa wonam kwan no so nso ɛnhu street light biara anwummerɛ koraa street light biara nni kwan no so ɛkwan yi nso afu ɛbɔ ɛmu atutu December yi yɛbɛto aba deɛ a ɛndeɛ wɔbɛde katapila bɛgu so ara kɔsi da ɛsoro nohoa hɔnom. Yɛto aba no wie a, ɛno ara no no, ɛduru anwummerɛ koraa na wonam kwan no so a, ebia memfa no sɛ woyare koraa a, aduro bi mpo na wokɔ akɔtɔ koraa a, wontumi nkɔ ɛnam sɛ light nni kwan no so. Wonni sika a wode bɛfa kaa. Ɛkwan no deɛ, yɛsrɛ mo ara, ne deɛ mu, momma ɛdom yɛn na monyɛ ma yɛn. Kwan no deɛ, ɛden papapapapapapa. Kwan no nyɛ koraa. Nkwadaa nso a wɔfiri ha kɔ sukuu, yɛn mmɔfra yi, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, wɔdɔɔso, wɔdɔɔso. Me koraa mpo, me fie anim kwan da hɔ, na wobɛhwɛ pa ara sɛdeɛ kwan no ayɛ a, kyerɛ sɛ yɛnnya obiara sɛ ɔrebɛboa yɛn wɔ Tɔprɛ kurom ha no, ano ɔden pa ara. Even koraa yɛto assemblyman aba yi wieeɛ, kyerɛ sɛ assemblyman no koraa yɛnhuu no wɔ kurom ha. Ɛno akyi no, yɛne adehyeɛ bi a wɔn nso fa saa kwan no so kɔ sukuu nso adi ho nkɔmmɔ. Yɛ kwan no so nyɛ, yɛkɔ sukuu a mfuturo rebɔ yɛn. Yɛkɔ a yɛduru sukuu koraa na yɛn madamfoɔ bo yɛn sɛ adɛn nti yɛn ho ayɛ fi. Yɛkɔ fie a yɛnsi ataadeɛ. Yɛsrɛ aban sɛ ɔmmɛboa yɛn. Yɛ kwan yi deɛ ɛnyɛ koraa o, yɛkɔ a mfuturo nko ara, ɛhɔ atutututu yɛn na wiase ɛbɔ yɛn gu so. Yɛsrɛ mpanyinfoɔ sɛ wɔn bɛboa yɛn. Me kwan wei deɛ ɛnyɛ koraa o. Wei so abɔ bam na nsuo tɔ a na ɛtotɔ mu. Wei sɛ wofa kwan ka fa obi wofa na ka ne bɔ ne ti ano. Wei deɛ yɛsrɛ aban sɛ wɔn bɛboa yɛn paa. Yɛyɛ sukuufoɔ, sɛ yɛpɔn a yɛblɛ kwan no yɛ blɛ paa, kwan no yɛ blɛ. Ɛkwan no yɛ brɛ ampa. Wei yɛ sukuu mmɔfra yi a wɔn nam Tana so tɔprɛ Kwadaso kuropɔn no mu na yɛte wɔn nka. Na afei agodie mu nsɛm, Kwabena Kɛse ɔde toa so. Akosua te sɛn? Fa agodie mu nsɛm toa Oh, so. mebusa sɛ te sɛn? Me ho ɔden. Ɛnɛ woda yie? Because asɛ me ne wo wɔ fie a menhɛ da nhu w'anim saa da. Anaa nsuo ntotɔ yɛn ntira? Ah, sɛ ne nsuo no agugu, Nti biribiara weather mu no de asesa. biribiara de ne ho baeɛ. Kɔ agodie mu nsɛm so wa ne Akosua yɛnsɔre doggy so. boy. Abusuafoɔ yɛkɔ agodie mu na afei nso yɛahwɛ nsɛm anɔpa yi agodie mu yɛde ɛma mo ne yɛhyɛ aseɛ wɔ Ghana Premier League no mu. Ɛno a games no bi baa so na Accra Great Olympics 1 me deɛ ma wɔseme nua wɔn nso hyɛ 2 deɛ ɛkɔɔ so ɛno no ɛnɛ Nyame yɛ adom a Dreams FC ne West Africa Football Academy twa ne ti afrɛ no WAFA Bechebi United ne Legon Cities na ɛbɔ, Bibiani Gold Stars ɔne Real Tamale United, Elmina Sharks ɛna afei nso Ashanti Gold ɛna ɛbɛbɔ, Kalela United ne Ken Faisal na ɛbɛbɔ, Accra Lions nso na Aduana Ɔsowogya ɛna ɛbɛbɔ nti a na wɔahyɛ no nso pɛpɛɛpɛ nnɔnmiɛnsa na games no ɛreba so na yɛkɔ CAF Confederation Finals no mu. Nyame yɛ adom a Orlando Pirates ɛna afei nso so no RBS Berkane ɛna ɛbɔɔyɛ. Game no ɛyɛ 1-1 na ɛkɔɔ penalty shootout a RSB Berkane atumi atwi afa mu kɔ a Orlando Pirates nso hyɛɛ mu nnan. Nea deɛ ɛteɛ no no, nti Nyame yɛ adom a Women's Champions League no final no reba so. Barcelona mmaa no na afei nso so no Olympique Lyonnais mmaa no na ɛbɔeɛ. Na Barca mmaa no hyɛɛ one ɛna afei nso Olympique Lyonnais mmaa no wɔn nso hyɛɛ three a ɛmu nsɛm ɛno no. Na German DFB Pokal final no Nyame yɛ adom na ɛkɔɔ soɔ. Na XC Freiburg ɛna afei nso RB Leipzig ɛna ɛbɔɔyɛ. Game no ɛyɛ 1-1. Ɛberɛ a game no yɛ 1-1 sɛ na ɛho akɔhia sɛ wɔsɔ more penalty nti penalty shootout no RSB RB Leipzig 4 saa nso so ɛna XC Freiburg 2 nti ɛmu nsɛm ɛno no. Na ɛnɛ Almighty EPL no ɛreba n'awieɛ nti games no nyinaa nso ɛba so nti saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna ɛbɛkɔ no. Exactly 3 pm na games no ɛba so. Arsenal the Gunners wɔne Everton the Toffees ɛna ɛbɛbɔ. Brentford ne Leeds United na ɛbɛbɔ. Brighton and Hove Albion nso so wɔne West Ham United ɛna ɛbɛbɔ. Burnley ne Newcastle United. Chelsea the Blues, the Pensioners, Abidjan Blue, ei akɔmkɔ. Chelsea ne Watford ɛna ɛbɛbɔ. Crystal Palace Jordan Ayew ne team no wɔne Manchester United ɛna ɛbɛbɔ. Leicester City Daniel Amartey no afei nso ɔne Salisu ɛna defenders no ampa yɛ bɛdwa. Saa mmeranteɛ mmienu yi yɛhwɛ anim sɛ wɔabɛgyina akyire de ama Ghana Black Stars. Nyame yɛ adom na sɛ yɛkɔpiem ɛwɔ Qatar no a na kyerɛ sɛ biribiara atumi ayɛ fine. Liverpool wɔne Wolves ɛna ɛbɛbɔ na Liverpool game no. Amanfoɔ ani wɔ ho paa firi sɛ Liverpool Nyame nko a ɛnka wɔn gye league no, but deɛ ɛkeka kɔ no deɛ Man City agye league no awie nti ɛnɛ Liverpool ɔne Wolves na ɛbɛbɔ. Man City ne Aston Villa na ɛbɛbɔ. Table no sei na ɛsi teɛ, Manchester City di kan with 90 points, saa nso na Liverpool tɔ so mmienu 89, Chelsea the Blues the Pensioners Abidjan Blue tɔ so mmiɛnsa 71, Tottenham Hotspur tɔ so nnan 68, Arsenal the Gunners agye sɛ tuo wɔn abɛtɔ so enum 66, Manchester United tɔ so nsia with 58. West Ham United tɔ so nson, 56, Wolves abɛtɔ so nwɔtwe with 51, Leicester City Daniel Lamartey team no wɔatɔ so nkron with 49, Brighton and Hove Albion wɔtɔ so edu with 48, Brentford tɔ so dubaako with 46, saa nso na Newcastle United kane Christian Atwitwa Sam ne team no wɔtɔ so edu mmienu with 46, Crystal Palace Jordan Ayew ne team no wɔabɛtɔ so edu mmiɛnsa with 45, saa nso na Aston Villa wɔabɛtɔ so edu nan with 45, Everton the Toffees wɔn na n'ano anyame nko ara nkɔmmɔ yi awe ɛberɛ a wɔhyɛɛ goal a ɛma wɔn mu afei nso wɔtumi kaa league no mu no supporters no te sii park no so. Ɛho nsɛm Nyame yɛ adom a agodie mmeranteɛ no ba wɔde bɛbrɛ mo. Nti Everton the Toffees tɔ so 16 with 39, saa nso so na Burnley tɔ so 17 with 35, Leeds United, Watford ɛna afei nso Norwich City deɛ relegation no wɔn kɔ a ɛne saa. Afei yɛnkɔ La Liga games no afei nso yɛhwɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ. Real Betis saa nso na Real Madrid ɛna ɛkɔɔ soɔ. Saa game no deɛ amanfoɔ sɛ lie wɔ mu firi sɛ kwan biara soɔ baabi a na Real Madrid gyina no deɛ league no wɔn agye mpo de awie na kwan biara so ɔsɔ wɔn hwɛ na afei nso wɔn consider Real Betis kakra na agya sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛtumi agyina mu yie paa. Ɛno nti Rayo Vallecano 2 ɛna afei nso Levante 4. Na nɛ Nyame yɛ adom a sei na games no bi ɛreba soɔ, Elche ne Getafe na ɛbɛbɔ, Deportivo Alaves wɔne Cadiz na ɛbɛbɔ, Granada ne Espanyol na ɛbɛbɔ, Osasuna ne Mallorca na ɛbɛbɔ, Barcelona ne Villarreal na ɛbɛbɔ, Real Sociedad ne Athletic Club na ɛbɛbɔ, saa nso na Sevilla ne Athletic na ɛbɛbɔ. Nti yɛ na moahyɛ no nso. Na yɛnkɔ Almighty Serie A no mu ayi, Genoa 0, Bologna yie akɔm kɔ o, Kane Steven Appiah paa ne team no Bologna 1 ɛna ɛkɔɔ so, Atalanta 0, Empoli 1, Fiorentina 2, Juventus 0. Ei Juve paa ni. SS Lazio 3, saa nso na Hellas Verona wɔn nso team mu mmiɛnsa a games no ɛyɛ 3-3 ɛwɔ hɔnom. Ɛnɛ Nyame yɛ adom a Spezia ne Napoli, Kalidou Koulibaly K2 ne team no Napoli ɛna ɛbɛbɔ. Inter Milan, Hadji Akande, yie Sule Muntari team no Inter Milan ɛne Sampdoria ɛna ɛbɛbɔ. Sassuolo ɛne AC Milan ɛna ɛbɛbɔ. Na Milan deɛ league no deɛ wɔn agye awie ara ne saa. Salernitana na afei nso Udinese kane yi Emmanuel Agyemang Badu ne team no ɛna ɛbɛbɔ. Venezia ne Cagliari ɛna ɛbɛbɔ. Nti a na moahyɛ no nso yɛnkɔ French Ligue 1 no mu. Angers SCO 2, Montpellier 0, Stade Brest 2, Girondins de Bordeaux 4, Clermont Foot 1, Olympique Lyonnais 2. Saa nso na Lens 2, Monaco 2, Lille 2, Stade Rennais 2, Lorient 1, Troyes 1, Olympique Marseille 4, Strasbourg. Ah, Alexander Djiku, aberanteɛ kɔkɔɔ yi a wɔgyina akyi a ɔde ma Black Stars of Ghana yi, ne team no, ɔne Olympique Marseille na ɛbɔɔ. First no, nka adeɛ sɛ aberanteɛ fɛn sɛ Dede Ayew wɔ hɔnom a, nka yɛ Dede Ayew against Alexander Djiku. Enti Olympique Marseille 4, Strasbourg 0, Nantes 1, Saint-Etienne 1. Na ɛha na na obiara rehwɛ. Aberante a yɛfrɛ sɛ Kylian Mbappe Lottin, aberante na anka obi rehwɛ anim sɛ ɔbɛkɔ akɔpiem wɔ Real Madrid bɔɔlbɔ kuo no. Mpo koraa no yɛbɔɔ league no duru mfimfini hɔ na obiara nim sɛ aberanteɛ deɛ wɔrekɔ akɔpiem wɔ Real Madrid bɔɔlbɔ kuo no wɔ Spanish La Liga no mu. Nanso ɔbɛkɔ, wankɔ, ɔbɛkɔ, wankɔ. Report a ɛreba kyerɛ sɛ aberanteɛ no wasan mfeɛ mmiɛnsa contract de ama Paris Saint-Germain bɔɔlbɔ kuo no. Na ɛberɛ a wɔde pɛn sii krataa so sign mfeɛ mmiɛnsa de maa Paris Saint-Germain bɔɔlbɔ kuo no pɛ na wɔkɔgyinaa paake so. Miti bɛyɛ sɛ duasa pɛpɛpɛpɛpɛ na wɔpo so ntra mmienu de ama Paris Saint-Germain bɔɔlbɔ kuo no. Amanfoɔ ka sɛ, Ei, aberanteɛ wei deɛ, ɛyɛ adeɛ sɛ yɛgyaee no ma no kɔeɛ a, anka yɛaha yɛn ho paa. Na panin pa de ma Paris Saint-Germain bɔɔlbɔ kuo no, Nasser El Khelaifi, wɔne wɔde nsɛm to nsɛntwerɛfoɔ no mu kyerɛ sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Kylian Mbappe Lottin deɛ aberanteɛ no, sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wɔgyaa no ma no kɔeɛ a, anka wɔaha wɔn ho paa. Na ɛno akyi na aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Kylian Mbappe no ankasa ne nsɛntwerɛfoɔ dii nkɔmmɔ na ɔkyerɛ sɛ n'ani agye sɛ wɔtumi toa so na afei nso nneɛma pa a ɛbɛyɛ de ama Paris Saint-Germain bɔɔlbɔ kuo no Biribiara atumi akɔ soɔ. Na aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Tammy Abraham, na ɔyɛ aberanteɛ a ɔsi n'aka de ma Chelsea bɔɔlbɔ kuo no, na ɔkɔpue mu wɔ AS Roma, Association Sportive de Roma, yɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Tammy Abraham, ɔrepu so ntena benkum, nifa, anim ne akyire de ama Jose Mourinho bɔɔlbɔ kuo no. Na ɛno na report a ɛreba kyerɛ sɛ, sɛ wohwɛ aberanteɛ paa a, yɛmfa no sɛ bi obi a ɔfiri England hɔ na wakɔpue mu wɔ Italy hɔ paa, watumi apu so ntena dodoɔ a, Na ɛyɛ aberante a yɛfrɛ no sɛ Tammy Abraham na atumi ayɛ saa adwuma no. Na ɛno aka ho bi na aberante a yɛfrɛ no sɛ Reece James a ɔyɛ right full back de ma Chelsea bɔɔlbɔ kuo no. Wɔde nsɛm ato dwa kyerɛ mu sɛ nokorɛ Nyame anim no aberante a yɛfrɛ no sɛ Tammy Abraham deɛ nokorɛ ni adwuma no deɛ wɔbɔ papapapapapa yɛ a ɛno nso ne nsɛm a ɛfiri hɔ de ba ɛnnɛ anɔpa. Yɛbɛgyina so Na agodie mu nsɛm no yɛde ne nyinaa aba na wie yɛgya mu ma fakyɛ dwumadie no atumi aba wakwam anɔpa yi. Rocky, school fees, PK, ɛna afei nso chief driver ha Silas, ɔmo nyinaa bɔ me kyi dɔm anɔpa yi ama yɛde agodie mu nsɛm no ɛbrɛ. Nti ɛmu nsɛm ɛno no, Nyame yɛ adom a, deɛ aka kyerɛ nyinaa yɛde bɛbrɛ wo ahu sɛdeɛ nsɛm no ɛsi kɔ. Yɛma wɔkyɛ anɔpa yi. Gyae ma ne nka, fa kyɛ. Sompa 93.1. Gyae ma.